The Makwaba beam at the bar a Yansabwako Jumedin so. If we trade a besine, meaning, sir, Anya Free Crumpono, what to say, you see, a crubia, ana if ye biano, mensem, a womb. If say mensa womb, omati, anasa sape pepe, ena etie. Si a case mensa eye bema or tosso miensa. Adenti and your cancer. And they say, or no, and a bema with me a man masem. It's a case mensem, it's a fear be a mono, mensem a womb. Na Kahun say, a D mensano. A jinahon moma obi opeso bonne brayi. Na the opeso bonne brayi no, or no, any friend of mensa, and now mensem. It is a uko krobimu, na sabuta frache, yes, say, udikuku motio hoi equa year, ya dia sotro, ne jaw quine. Adenti and the tessa. Nina says, what shall who say? We a member be briba, one shea, a big granija. And now say, one shea become one some chain. Now, but 2 years, now Pito assign Akahon. Now, the American means same Yanadi Aquacusin say. Abrabo my one. Say, Onya memma semwa, unt me a mobra. Say, Osha Senia or Domankumayan in Normana. Say, a kind pa. Baby, I want then shall see a free or Domankuma abodi nemu, a free miensa echo. It is a washer, ye kukubi bimpa, ye can't baku, mienu, miensa, na ya jesu. Empo, yen na ewo asasi so no. And na hodua ewa asasi so nyina no. Kai hu se de edin kan eye dwoada. De na kedin kan de na ka yewie. Na emom se ne yehhehye ho no de enkwa sida. Ya eye kwasiada ne din kan. Wo firi ho no mo a ansa na waba eye edwoada. Wo firi dwoada e da toso miensa na ye frɛ no sen bena emma. Na omo nso ene enim se omoni so ehye na omu chiri nsemfo adentra omo ye abrafo eti wo mo na etoso edam yensa eti se ohu so omani so ohye a me ka dia besi bibi so na wahu abrabo sene odomankoma nsem ene hu ntasem ewom no etie hwade bi yemu kompo kakra bi ne enhwade abra nipa wu pagya no se obetimi akonim ewa abrabo mu a agisa wo de sa no ma wei ato trim eye edin a ye frɛ no mensa ewo eye emrane mienu na ye wode opese obomrane na ansa na wabodin na ayebo na ye wode ubodin no ansa na wabomrane ye kase mrane a eye ade a etwetwe bibi amiati bibi ase ekirekire mu ene adekro no ebobre na meka ye minimso wate se ye ka mensa a obetimi akase mensa aborampa anase opia mensa ni nyina ye gitum adenti na se ye beka mensa yetimika opia mensa adentra ansa na memma sem ebetumi abamu no agese wanyi obi ama ne pian e wa brabo yi mu eti abrabo mu dwumadi a ye wonyina no ansa na obetumi agi asim na obi abegi atum no wuhia boafo oboafo no ofiri hefa empre bebre ya boafo ba nso yentumi enhu omutumi eba e woni pamu ebi nso ho no ya honhom ani dwumadi ahodo bebre a ekoso no emu na yenya aboafo efiri na aboafo no dapamu no mekere wase se wohwe buchie ya obohu se ansa na obetimi de bibia siso no afi agise wode eye buchia no ebi mo efre no asomrofie na empanifo akato no mo se asomrofie mu adwoa na se biotafrache kraman enya baabi yeden eda asomrofie a yakaka no ani muchia se mu anwoa kraman wo hoi enya baabi a entimi nyeden enda na ye kako de me pache nyina ne se bibi ebetimi akukura ana ebetimi agina agise memasem etu hia obi obeboa na waka odwumadie nyina ade ayeden abom na ansa na obetimi aka odwumadie nyina abom no hwade bi miensa na egina honmo no ewo honmo ema mensem na ohun setiti brem besi ne no se ye pese edi dwuma bi na ye hunhun masem na ye de ehina ana se ye de kora na esi ade so a ye kokopenya medua ana adua ne nkora bata no efiri miensa eko ana miensa ana enai ne mpre bebre no miensa no nom didi hunhun madwuma adentra eno na tumi ayeden ewom eti abrabo yi mu no ansa na wo basase yi so no mibisa se wo ye mensa ana se mensam na ewo mu no wato atwen mibisa se asase so awo no wo ye mensa ana se odwumadie no aduro hin so wo ye mensa de a se na midi nkan kan ye no yo mensa abrampa
ɛna opia mensa na ma kyerɛw sɛ ansa na ɛbɛka mensa no se yɛ hyɛ ase abɔ ne mrane a ana yɛ sesa no akeka biribi de akyerɛ no de a yɛse opia mensa opia mu ɛna enya mɛmasɛm sɛ mpo sɛ okukuru na so anyi obi ama no anso wasene a sɛ bi otafrache ɛte sɛ de wasa akapoma na wanwum ɛna ɛwɔ sɛ ohunu so sɛ abrabɔ yi mu no sɛ yɛyɛ na yɛdi adwuma na yɛka sɛ obi a emra mu di a na mebisa sɛ o mɛmasɛm no ɛwɔ hefa na sɛ yɛka mensa so a yɛwɔ mensa aborampa adenti ɛna yɛfrɛ no saa sɛ nipa okukuru ɛkɔ ɛsoro ɛwɔ abrabom na sɛ obehia obi ama na pia wa kan hu sɛ baabi a wobeduru no wo kɔ soro no ɔmama wo hoi ɛho ehi na ɔmama ho ehi ne nti no ɛwɔ sɛ ohunu sɛ obɛyɛ mɛmasɛm a ɛnoma ebetimi abɔ wo so ana ebedi dwuma no ɛne sɛ aboro hoi ɛmpa wo ho da nipa bedi waboro eti wo mɛmasɛm no kan hu sɛ aboro ɛmpa mu da hwan ne pia wo hwan ne edi waboro wo hia obi na wapagya wo ɛde wakɔsoro apia wo na saa so pepe na sɛ wanhwe na sɛ wuduru soro no mu a wobɛnya obi nso so a ɔbɛbrɛ wase yɛnto din ko ɛna yɛmma din bia nsambarane kwaakwa yɛde we nyina gyina hɔ no mo ɛma nipa etimi hu nneɛma a ɛwɔ yɛni so ɛne deɛ betumi akɔso daakye bi nti etimi bisa o mɛma asɛm bebrebe no hwan na epia wo kan so hunu sɛ obi epia wo a anya hwe krompo no obi bedi waboro ɛde ade na de ba asase yi so ɛno ɛna wo mɛma asɛm ɛwɔ wo hyebre ɛna wo nkrabea adwumadie nyinaa no sɛ utua na mo bi ɛwɔ biribi mu a anya hwe krompo no fa opia mensa ɛne mensa aborampa nsɛm ya meka kyerɛ yi ɛto utrim ɛfisɛ sɛ wutumi ɛbɔ bra ɛkɔ anim na sɛ wutumi ɛde nsɛm yi ɛhyɛ okotokuo mu di a ɛna na meka kyerɛ wo sɛ wobɛduru akyi na mmom sɛ waanya ne saa sɛnea wei atie sɛ meyi baako pɛfiri mu a ɛyɛ dade sɛn yi anaa ɛsɛn yi wanhwɛ ya ne nyinaa ɛbɛdwudwa adenti na meka saa abrabɔ mu nsɛm no yɛka no nuonim yɛtuufo a ɛyɛ ana wafa bi efisɛ mpanifo akatoɔ no mo sɛ yɛka yiribi na sɛ wanhwɛ ya wantie a yɛka yeraba na meka ama ohunu sɛ abrabɔ mu a yɛwɔ yi ɛyɛ kwantuo ɛwɔ ha sei yɛfiri baabi ɛna yɛba beduru ha yɛbɛduru ha sei no yɛwɔ dwumadi a yɛredie yɛwɔ baabi a yɛrekɔ yɛwɔ baabi a yɛrehwɛ ɛde ade na si wani so ɛde ade na apɛ sɛ ɔyɛ ndaakye o mɛma sɛm paa ɛne deɛ baade ɛde ade na wotumi wom onyansa ne den onti ase ne den ɛna wonim deɛ nso ɛne den makyerɛ mpre bebree sasase yi so no wanya ansa na wo ba ha sei a wasoma mbɔbɔ ɛno nti na esi yenya ansa na ahyɛ biribi ase eti esi nyansa wo ho yɛde wo ade ntra deɛ wonya ya ansa na de ba sase yi so no ɛno ne wo nyansa ɛnkɔpere nkɔpɔ obi nyansa obetumi ka sɛ ɔdoma nkoma ɛnom no obi nyansa no bi de obi de hyɛ na bra abase no ɛntimi mfa wo nkoduru akyiri efisɛ de yɛ obi fie yɛ no ɛsɛ obi fie yankasa ni fidua no yankasa ne yɛ dan no ɛde ade abrabɔ bɛn ɛna apɛ sɛ ɔbɔ yɛ no nti obu nkɔntene ɛkɔhwɛ amanfoɔ deɛ woso twen meso metwen wɔsɛ ma menhwɛ wo twen ɛbaa ne sɛn ɛna nipa bebree hyɛbra ne yɛn krabea yɛwɔ no yɛse ɛmɛmasɛm a yɛde ba asase yi so yɛnya yɛnyansa nyansa no sɛ mɛmasɛm ɛbɛbɛ mu a kan hu sɛ egyina mmiɛnsa so ade ntra ɛhyɛ ase wɔ nyansam na kɔnte aseɛ na aduru nimdiem eti yɛka obi a ɔyɛ mɛmasɛm a ɛyɛ onimdefo enti sɛ wobɛtumi de a obiara wɔ ahyase o obiara wɔ baabi a wodi ne dwuma na emom woyɛ maanu anaa maanu anaa sɛ wodeɛ woyɛ piesie wona wo piesie mu eyi wo firisie bi ana wo baaye watimi apagya wo mu aba abɛyɛ maanu de obɛyɛ maanu no nso no watimi apagya ne mu aba abɛyɛ mɛnsɛm ɛde ade ana wode wabrabɔ ɛyɛ ɛhefa ana wokɔ wabrabɔ yi mu wasua biebi obu nkompo akwakohunu sɛ yɛkeka afunu no ne yɛkeka madampan na anamoya yɛtu no asase yi so no ebeduru mre bi no na obu kompo akwakohwɛ de wopɛ nanso na de wo krompo no na wo nkae biem kan hu sɛ enso hoi ɛkyɛ wɔ ahina mu a
eyi hwa se wan hwe de wo ni yi na wan fa ntu anamo yi a obi ebetimi abbo se atodwe no obebbo se dwie ase wudwumadie bi a wo ye den wodie no meka na maka edi asiso bie mu se yabura ba ye boyi ya na mo ntu a ye tuwe se wo ye memmasem a wo hia opia na opiafo no eya edru bebre a ye ni nna na omoba edru bi nso a ye ni da pa na so ye nhwe omu yi saa na tie efise ye se opam aboa papa aboa bone no na papa nso di ekire ba edru bebre a ye hwe de nipa bi di ayeye na ye gina so e de aka ye nsem na nso nye saa na tie obia ne hyebre ene ne nkrabia me sense so bie mu se mensa me masam na wo ye won mo mu pian ene o ma abro hoi empo mutirim da e wo so hu sa na ma we nyina efise de o de me masam e ba asase so oye nimdefo no e wo so hu wo mu pian no ene wo mo a omo ebre na se eti opia mensa ana mensa abrampa me masam a wo de ba asase so no egu mienu o be hyase a wo hia opiafo enu nti ene yese opia mensa nemo mensa na akasa mra ne ba kon so eye den eye abrampa na e kire se opia fo no ebe pia ama wo mema se mabem na opia wo wi a obi betimi edi wabro enu nti na se abro hoi no empamuda wadwen sa asem we ho ade ade ne si wa mu ade ade ne hye mu ade ade ne furu mu no ma miensa we onyansa no de owo dada ye hwehwe nyansa wasase so wo hwehwe a unyada nemo de prehom eye ntiase wonya ntiase wo bi mu a hwesem na kire se ade a obenya no wasase bia prese obenya ntiase wo efise nyansa sini dan o sini dan na nyansa ani mfitiase de ade a wohia ansa na wahye bibi ase na se oba bete ase na se uhu ade ni mu a afe na oba be onimdefo e wo saade ni mu eti de wonnim no ene timi praw enye de wo nipa bebre wo no ma bebre ye ho memmasem de so yese se wo ye ho be ma bebre ba ye den ye kugyaw enye memmasem ne mensem no keke o be ma wo hoi no eno wataso ne den kan hu se tetibre mu no ne de boha eye den e hye ataso eti akase ataso a wa ho den e ho na ne ye twese kan efri eti memmasem no se bibi sisi ya ehefa na obeyi efri feyo so kwa kosi akan sie ni mu no ade ade na wo e wa brabo yi mu efese ba bedi djuma bebre wa ha se yo memmasem bebrebe no ya ye nhwe de ye nso ye de abrabo yi na se ye bo ye bra yi a dan kwa ma bi no ebe ye nigye e de amaye osomfo nyansabo akwa me ka wo se we ene bra edi nkan ya wo hweme a hwe so obe subscribe wo subscribe wi a hwe so obe like comment wo de ade bia ka wakoma bia twere ase na emwa biara ya wo nso betumi e de support ye na wo de aboya ya chiri dom bia no hwe se wo de beba edi no eye nyansabo akwa GH ewo eye afiditin tan so babi biara ya bebodin no ebeba shalom otwedi aponka ho meka se asomdwe enka ho pia